Say na nano mabube ato se nkukọ pa di ayu a wo se akurobo asense. We wo de ba kan be ku no mu a e betrudo ene se nkukọ pa di ayu a wo se akurobo asense. Osahene mesamuni machi e wo me YouTube e na me de atosi mu hwe ba bia wo. Yesamu ko subscribe ma me na mentimi nya subscribers no do na dwuma me yeso emra mfa so. Medical be shemo bo se ebe na yedigu so nkakran ni mesan betena sinema tutu be ni nyina ma akoma amamo na mo a wudi machi a ebe ne ba ya mo nhye dante ebe ni mu yie no afima benya nte ase no adwuma we enafom saa na na obi eto nsa obi eba mafichiri be ka che me se wohia ebe ma akoma ahanu efiri ohan aduonum ekopema ahanu 150 to 200 mentro be no na me nsan fa atworo de enchirichiri mu ma no abusua sa adwuma we wo beye se ma bebu be se enkukọ pa di ayu a osi akurubo asense me wi a na afi ma betutu be no se de matutu agu we saa na matworo de ama woni no anokre ayedu ba bi a monhu se de ye no so se bio yenso intellectual property ene ye de makwa ebire bi atwam na me wa kuni ni bi wo Ghana ha na omo ya de pa nso bu so ma de omo nka nchiro so omo sina omo ye didi na yen de ya nya ne sa afisi pese eya ade a eso be ba mfa so de ama obi a ntu de ma memfa no ntu akire maba ama ye bedi hu enkomo empanisi enkukọ pa edi ayu a osi akurubo asense megigi sebe we matie frima no pen na enso ma menye bre ne ye ntutu benim wo na ye mfa disua enfiri mu emra medical matie asese ye kasa akukọ gina ho ma oba na ne de me de nakọ omududu ka bia mu nkukọ me kan nkukọ dudu na me kan akurubo asense akukọ di ayu odi aburu ejina de wo okuani no wa wo de bema no ti se wo di ayu egu wa ma akukọ a megidi se yenyi a ye wa na afo anom no yenu ayu nti ayu bo ye edin edi se obi a owo nkukọ na wo sori anopa na odi ayu egu wo mom no mu di a na ese nkukọ a nani di won achi eyie na de oye akurobo asense no ye kase akurobo a obi a ye twa ne nan baako ena asense akukọ na ne ho ntakra no mu otututu no ona efe na akukọ asense enti mpani ebusa abewe ya omse ebetrudo na so ba ebe na ya ebu no mu a ebi ho ade bu akutia ebi ho ade tufuo ye de bi makokobo ye de bi hye nkuran ene de yekeka ho nyina enam se ebe ye kasenyansa nti so nipa no kro pe wadidi watemu a otimi de be ebe hye wo bra wadwen ma so se enyenye bia wo nya akukọ a oya akurubo enti obu be ne se nkukọ pa edi ayu a osi akurubo asense a na se nipa no obu sa be no onidi watem onka boni nkyero na emu se wotidi a na be unse waka wasem na enso asem okan no wanka ne ankyero preko enti untimi mu ho akonta enti yega se nkukọ pa no ye wono mo mugina omo nan so yeka se obi ye papa ana yeka akukọ pa me mfa manipam emo medi akukọ ni gina wo sede ye nananom hye be na ma obi ate asese yeka se nkukọ pa yeka se nkukọ pa na ye se omo mugina omo nan so yeka se obi gina ne nan so a ewo honam famu a na ye se wodi mu osombo na saa nkrofo no na atena se omudi ayu na wo akurubo asense a sebe ohun takra nyina tutukura oben saa nkukọ pa no pa na ye so panyi so otwunoku onfa no mo nkukọ pa no wo saa akukọ yi ena nkukọ pa ne di ayu akodi bi ombesoso na omusoso nso san ya akukọ ye twa wonan obede mpo na otum dika adwane de no nti ena mpanyinfo abube na to se nkukọ pa di ayu a wosi akurubo asense osahene ebe no niye we die me de ba si esuamu ade atutu aguo bibi kire wadwen abetim de hye comment section ho mesi mo nsam na mubusa de adusua mu nya de wonam wa okote asem bi na apa nyimu aye ene de frame number no ekwan wo mu ameyi wa no asore banie epia o